na yɛsreme ɛnso mampaba ɛnɛ hwɛ nipa dodo a ɛgyina ha yi a ohiani Lazarus ba na me maame tɔn adeɛ wɔ kaasi table so obi sto anim na yɛma kwan a ɛma kɔfɛ nneɛma bi na hyehyɛ wɔ bɔɔdo so na mede nam yes pick a chocolate that na said yes no na me tɔn wɔn ɛnɛ me kɔɔ so me hwɛ so kɔɔ school wɔn ni amedro Akufo-Addo sɛ wobɛtumi ayɛ kɛse akyɛn Agyapong ɛna nyansa wɔ hɔ yi ɛni wɔ sikani Dankwah akyi ohia ne nso wɔ opportunity a wobɛwo so